Deuteronomy ti dunwɔtwe. Wɔmma asɔfoɔ Lewifoɔ, Lewi abusuakuo nyinaa nnya kyɛfa ne agyapadeɛ biara Israel mu. Awurade gya afɔdeɛ so adeɛ ne n'agyapadeɛ na wɔnnie. Na ɔrennya agyapadeɛ ne nuanom mu, Awurade ne n'agyapadeɛ, sɛdeɛ ɔka kyerɛɛ no no. Na yei nyɛ asɔfoɔ no kyɛfa a ɛfiri ɔman no nsam mfiri wɔn a wɔbɔ afɔdeɛ no nkyɛn, nantwie oo, odwan oo, wɔmfa basa ne abɔgyeɛ ne efuro mma ɔsɔfoɔ no. W'aburoo, wo nsa ne wo ngo adikan ne wo nnwan ho nwi a wotwa kane no, fa ma no, ɛfiri sɛ ɔno na Awurade wo Nyankopɔn ayi no afiri wo mmusuakuo nyinaa mu sɛ ɔnnyina nsom Awurade din mu, ɔno ne ne mma nna nyinaa. Na sɛ Lewini bi firi wo nkuro no biara mu, firi Israel mu baabiara a wakɔsoɛ, na ɔde ne pɛ nyinaa ba bɛtena faako a Awurade bɛkyerɛ a, ɛnneɛ ɔnsom Awurade ne Nyankopɔn din mu sɛ ne nuanom Lewifoɔ a wɔgyina Awurade anim hɔ nyinaa yɔ no. Wɔnnya kyɛfa korɔ nni nka deɛ ɛfiri n'agyanom adeɛ a wɔatɔn mu no ho. Sɛ wunya duru asase a Awurade wo Nyankopɔn de rema woɔ no so a, nsua amanaman no akyiwadeɛ no yɔ. Mma wɔnnhunu wo mu obi a ɔma ne babarima anaa ne babaa fa ogya mu, ɔkɔmfoɔ a ɔhyɛ abosonkɔm, ɔbayifoɔ ne ɔdebisafoɔ ne ntafowayifoɔ, ne nkaberekyerefoɔ ne samanfrɛfoɔ, ne dunsini ne deɛ obisa afunu, ɛfiri sɛ Awurade akyiwadeɛ ne wɔn a wɔyɛ yeinom nyinaa. Na akyiwadeɛ yi nti na Awurade wo Nyankopɔn retu wɔn afiri w'anim yi. Wo ne Awurade wo Nyankopɔn ntena no amudie mu. Na amanaman yi a worekɔtu wɔn yi tie abayifoɔ ne nkɔmhyɛfoɔ, na wo deɛ, Awurade wo Nyankopɔn maa wo kwan sɛ yɔ no saa. Odiyifoɔ a ɔfiri wo mu a ɔte sɛ wo nuanom te sɛ me na Awurade wo Nyankopɔn bɛma no so ama woɔ, ɔno na montie no. Sɛdeɛ wobisaa Awurade wo Nyankopɔn wɔ Horeb adwabɔ da no sɛ, Ma mente Awurade me Nyankopɔn nne bio, na ma menhunu ogya kɛseɛ yi bio, na manwu. Na Awurade ka kyerɛɛ me sɛ, Deɛ waka no, waka no yie. Mɛma odiyifoɔ so mama wɔn wɔn nuanom mu sɛ wo, na mede me nsɛm bɛhyɛ n'anom na waka deɛ mɛhyɛ no nyinaa akyerɛ wɔn. Na ɛbɛba sɛ obiara a ɔrentie me nsɛm a ɔbɛka no me din mu no, me na mɛhwehwɛ no ne hɔ. Na odiyifo a ɔbɛma ne ho so aka asɛm bi me din mu a menhyɛɛ no sɛ ɔnka, ne deɛ ɔbɛkasa anyame foforo din mu no, odiyifo ko no bewu. Na sɛ woka no w'akoma mu sɛ, 'Ɛbɛyɛ dɛn na yebehunu asɛm a Awurade nkaeɛ no' a, deɛ odiyifoɔ no kasaa Awurade din mu na asɛm no anyɛ hɔ, na amma mu a, Asɛm a Awurade nkaeɛ ne no. Ahokyerɛ na odiyifoɔ no de kaeɛ, nsuro no.